and come if I was on home. And it means to me, but I will take time and revisit this issue. I will. Madabokatano, I crado. And then maybe the America some Yaho, it's on some mini shed. Officer there, me but it's a pass. Gentlemen, I remember Manacaba. If you are on Katamaklu, before Jimmy, what I say? If you are, we have a code every day. I will live on Facebook. But so be a Facebook, Sia, or what come near Fiaman Katamaklu. Come on. What about you? Now, Ninsania, what you may dear no, what do you know? Ekumi, Kojo, Mr. Kwasia Drew, na. My brother says, "Cry, me pesa me dano." SM tie nyinsen ya womre. Thank you. 8 p.m. If you are ubejuma. The multiple award-winning journalist. If you are man kwatamaklu, what's me bantaman come haji. CJ. If you are ubejuma. Oh, nyame. Na enyum no aya obot san no cry say answer na be wi mebo. Yes obo hwehwe wo behu. Awana wen. Oba be yama me. Wi na poso na mebo. Enyum no yemi dedodo. Yedase papa. Yes yo. Ye, Miss Amina Kamenu. Arrow, but the bunkrata no na brasso say yedina personal. Daily graphic the bunkrata ni ye. Na ansa ne abakwa arrow say we ye ni gide. Frey say multimedia adwumakuo no. Yenya 25 years. Mfia dununu. Yes, enti aseda na na yakoso ayede ma yetiefo yefo yen client. OBB ya si ebodi wan hwe ayempon. Enti wo hwe daily graphic ani mo ha ya kakra corporate Ghana and our valued clients. Kama yaje aboso. Yada mu nyina ase. Papa daily graphic de abara ho sam so enra sabrei na him so e odompo ase a adom morning show just so yede bram no yen kase nyina so te ye na no pen so what update no de akoso daily graphic eni pa duasa enan ena hwe one more enkwa eno ankwanhia mampani de yakọ ensem de amabusua ya wadehye efrimu ena nso wona epra no nso de arachechere nsem akwakọma wo mo se awrade no ema wa mo ahodene no apomudi mu nsem no enko eyie emfa ema wa no ho asem na enu nso awie no mu no CJ ayi kane UT bank pani owura Kofi Amoaben na afi ya kan say beach pani no say ya de wo mkokopie court ewie akire na obako de wanya bill na te so owura Kofi Amoaben nya bill then so Mike nyinaku woye beach ne de so wonkom na watche na afi won samra ne nto aso fi sesika die bi ene ade no kwan ya wo mfa so manage ye no entwa ye ho asem nie yamampani na na don so daily graphic bo animu ha wo shed sa ne fugu we ndia ne ba bie wu ama no ho aye feyie ye fita no a na wo se Ghana beyond aid no e attainable e no kore na si ye betumi adu sabota ye no ho amampani sage se me ne wo mienu ene obia ye de ye ho so ehyemu bi na atumi abo ntia ho asem graphic the bokrata no de aba ena no pai Ghanaian time the bokrata no so enie na mampani kasai wamu anya wa dwuma yi etichi wo sika krabia mu ensensemo no very soon mampani wose yedwo mo ekwa mu wasani anim tie ne mo mani na ho ene yi beje na UT de na aba ye kan ti mu amuso madidi nkrofo sika Deuteronomy no munya study na muso mo mrebe so ho asam nso eno no nkwanhia no so si ye no ada hu mfonyina ho baase etimia yes sebi make tontra no ene guani mu han Yankopon na no pay de woni ayi so ofiri elubo se he kasa ye nyame asama me kan ya ne se enya accident ne beku no your friend Isa tumusa asam na atono so onzo ne kasa question for obusa na wo hunu atono so because wate na ebi ento ne dan ye say no ne komodie no kra no onya psychologist no ne di nkomo anu oje ye ho asem ne de obokrata no de abanti enkoso ne mompan na drobafo no yesremo se de post ni de afutuo mai woni kumu a gina ne da wa branso a pake
overtaking rough ewuya nanka bus a eso nipa duduo sei na so me yafa we yafa ho na unfortunately osade committee another bus no so eso nipa duduo Debbie ye wo yadodo ho asam no chronicle do bakrata so na dia ba beto animu hai mampani na ekasa ne wo no abakosam no dia ba beto we se yi 2016 mu wono mu ba bia kwakoto aba nkrofo bi ye demonstration wi akire na kwabrane ani efira kura sa brantie nyame fa ne kransie wasa firi mu so aka ho na ene no mampani de toto ho na no memenda yi demonstration no course watermalei en wo kire se demonstration course ya NDC ni kwa hudo bi gitum se new voter register da hu hia no obi embra nti won do se Ghana ya da se papa sei Ghana ni bia enjoy freedom our how ni atiti bia so anymore ho asem da bakrata so de aba UT bank ne yidie no so asaba daily guidance so ne no so da bo animo hai yes say de Mike nyinaku ne Prince Kofi Amoaben wo mo nsam no so wa ha na raho sam so enura yeyi nkwanhia free ho kwa santimantem so bopini wo mo okunkom nana kwesi ajiman ai wono so nyan ba bi ekro wanyini mfinhia aduo botwe ensia nyame aye bi yese aduo so abro so okra ne aduo wotwe nti nyame adi mfie ne bi che no kra nyame fa ne kra ensie eno ne ayi se de wo montam mansotwe no aye yie no ho asem eno no nti no da bono se de open no ana ma bone te me da so enti se no se me ye cervical cancer ambassador okay sre minuano mo ma mesre mo obi an kwhwe ni status onko ni enye screening pass cervical cancer ebia na obi nim yare krokra obo so eto ma awode na no so awon mo nsam oba bia wa free o menses ase bia na so wo bia even from 9 years e wo se nkwa na ye bo mo sa vaccine no nti besre ma no bia bo na edene nti ne ye start ye campaign se nke mfa nka national health insurance no ho na nka bo no mra form if se wo mo a o mo ye vulnerable sana se o mo ehia pa no o mo nya me kra ni tua na edene wa koye test na wie na wo be o vaccine no e kan nya bete 250 eno kra bia ne de omogye enti bosumi bia kwa 250 ubenya ti esra na bosumi no 250 for how long 3 times enti uba wo ba ko bosumi the next bosumi no wa na then 6 months kwa third one no e bia 250 eno ye bebia me wo miensa ni wie dia enti ukabo ma yesa miensa 250 me yesa almost 1000 ne wo ye test no enti anu oden yenya nti ebesra ba o mia wani nso na wo ya na me kan say wo mo a be mia o mani aye ne de wo mo ye ba wo mo a ye nuan mo nya bie kaye ye ni ono anya say close to 2000 Ghana cedis we ba nyame ya adoma from 10th February no on better price no so yes ye de chempu no ko bete so nti oba bia mfa de ho hyem mesrɛ mo pa ai me so me da mo asesema mo opportunity na me de sa campaign abantu obia kura bia wanya 9 to just say o call menopause 40 what dey o say o call yes a paps bi ani bi ehia pa there be a mema muni cervix nti wo mo dey na prostate nti mo ho ban obema bia o prostate na cancer na problem nti ano so ye mo ya kan so me nwere ya ho edu so amba Dr. Efia Mankwa Tamako mo nyi se na awonwum no na oguso a wo hwehwe awana Dabinya no ya sesa no wa yira mu anyum ne ya kama pa o mimi to na dia obi abo me dem aso baby a metimi ato ano se ma radio nenda Adom FM tinyin sene awo mre 106.3 emide Efia Mankwa Tamaklo medase eno de na poso NLA Super 6 easy play easy win Societe Generale SG Ghana the future is you Vodafone the future is exciting ready Agbeve Herbal Center omadaroma ene de na poso ye de ebreo mi twam ho abana ne ba ye de fa ba won so ebreo